accident a ekoso ewo man mu na na obehu ka abo we da ha sei na wewu na obehu ka abo we na watete na chese ni nyina ye nsem a esan so ekoso wo ye man mu Ghana ha sei a enam so ama 22-year-old hotel attendant ama wahwere ne nkwa ya na asem no enkyere mu ekira ye nua baayi na chese wo fi ejuma eba enwumre 6:50 pm dwade ya etwemu enra dwade ya etwemu ya na abayo efi ejuma mu eba na chese wone nadamfo enama nadamfo no ya kira ono na oye security ewo ho no mo hospital hotel a oye ejuma ho no oye security eno nti o ma pon a chese wo mo to nsa de anante akofia wo mu twa lorry kwan mu ka fihi wo mu de mo feel say kwan ni mu ada ho a ka ni fihi o so fihi panyan ya ebebo mu mienu a wo wie ye nso no wasan edwane a wangina hokra anhwe se nipa na wo bo no wo wuye anade na ye no anase wo be fa ni mpodi na ko hospital and wan fi kra and some way ekoso wo Ghana papa a che se even endra mia manim ebi esi endra nwumre be ye 7 to 8 mu honoma motor rider nurse ni etwem wo lorry kwan cycle tiptoe lane honomo a wonim se traffic light aso red I say nipa na etwem say enye car na etwem enu nti wo twem moto fihi je say menti ase de enti a moto fo de ye ma traffic light eso a wo mu de wo mu so wo mu nyina moto fihi apanyan wo bo awura ito ho no mo gina wo kọ nani mo gina yo hwe n'echi a wo hu se o awura no asan akeka ne ho no a wo mu ma ne so asori ena odi so mu ene se wo dwane wo yi film a wo de koye adenti edi enkoma na ekuta nipa da sani se wo de ade bebo wo yonko na wonim se eye between life and death na wo betwa weni ahwe nipa no na watwia fa ne so ade akọ na je se wo de eye moa kuma da wo yem ana se eye beast kuma da wo yem a je se wo ye wo yonko ade a won feel process se migina ho na me hwe se ne ne ho atie fa wo de nkama na sumpo fa ne koto hospital na nka dwane ko enumpo wa ye bi dan se wo beja na to ekwan nim ho na se ka bi nso eba na onim ne esie no no so de betwi fa ne so a eden na ebesie na che se abaywe ahwere ne nkwa ya ye kyeremu a asemu esi ewo bibiani antwea abusia mu fanche me na twi ni de antwea so bekwai municipality of Western North region and asemu esi a chese wono ahwe ne nkwa na the other lady na one ne nam ne de nyame adom ono entimi anhwe ne nkwa na emom wo piraya ye de na akoto Pinaman hospital a ye treat no ewo ho no mo se ye bo mpai se nyame adom ne ho ebeto no enu nti yesre wo drive anase wo ride a eya na me ka se eya na mo adwen no eda hefa sanse wo nipa etwa kwan mu a ohwe ne left and right make sure say ekwan ni mu da ho ansa na wotwam ti adanti na wo car bu twi a wo nso wo hwe wani mu tin make sure say nipa bi entwa kwan ni ma na say traffic light aso anase enso ya ansa na wo di speed etwemu wadwen wo ma ejina kwan ne nchen ho se won so wo ye nipa bi wo bo obi ahuni se wo yonko nipa na wabo anya aboa bi na wabo na wahwe na hospital na obefa de na kwa watam ne de na kọ wo de ne kompo na se menka se dwane de hwe no na ne ho nto no se wo de ne koto ho mpo na obedwane no mpo ye better since obeja na to kwan nim se aboa bi na wo de car anase motor abo na afen so senkamra outimi ama ho kwan se yen legalizing motor riding no wo man mu na enye adwuma de a ene na ye sre ka se senkamra betimi ama ho kwan a kire motofo se ye so traffic light red and as a traffic light so red as I say woni cars nyina ejina kopim se ebe so green and sana won etimi efimu ene car ni nyina akodi cars ni nyina tu abomu ba akodi a enka beboa pan san se menti ase de enti car betimi ejina na moto de oni hu right say traffic light so red as so ojina e bia na nipa no nsu nim se traffic light so red de ekwan ni mu ada ho esese mitwem eno ene de car bobo eni motos abobo no ede eba enti senkamra bi beba ebesia no kwan a anka ye beda mo ase papa sanse motofo no wo mo tete nipa wo mo ha adwen traffic light aso na traffic esi a wonim se traffic esi ntimi twem no wo hu ba bia motofi
Efi a wo ne panya na ababon na sɛ wo ani wudem wanku a na kyerɛ sɛ wadi wudem a wɔno bɛkɔ akɔnante baabi afa ne ho free ɛno nti ebusua ne aban panifo mo ma yɛnhwɛ mo yɛsrɛ mo a mo nhwɛ ma yɛn na motofo yi monye hu bibi ɛmma yɛn wɔn so ɛwɔ mu sɛ wɔn mo yɛ mo adwuma asɛ ne ɛbɛyɛ wɔn nsa ɛbɛkɔ ɔmo ano deɛ nanso so ɔmo adwuma no ɛbɛma nkrɔfo ahwerehwere ɔmo nkwa by heart de a ɛne na mesrɛ meka anka fanyinam wo ponku fa ne nku sanka yesi omo kwan mo cars nko a ye adwuma na anka ya hwe cars nko a ye ni akọ cars fo ne nko a ho a enka better dan nia omo ye wo man mu ana se omo de mra beto wo se traffic light gina se nia medi kan no wo nso be gina bia eno de anka ye be fa ne saa na wo ma to ya so aye omo adwuma se ne be ya omo so be nyeska e de ahwe omo yere ne omo ma e wo fie na ebusua aha e na meja mo esi media ne akosua pokua ansa eke kwemfidi 1 apa kwaso na subscribe na fe nso ja comment e wo ye comment section ho pan ye fefefe fa wadwenkyere enso ebra e wo asem ihu ne ma bi se ya ekoso wo Ghana de na won so wo kan afa ho na follow ye wo IG e na Facebook wi abrama himfie o Twitter I ho hia me pa na fa bomodia na share to all other social media platforms a wo so na nyame obehira se wo ye ne sa ma ye makra mo da sende mesenhia